wɔ ho, mese mante na Batɔ mebisa. Katakye ɛyɛ borɔfo. Oh, Reverend. Mante na mebisa sɛ January Sɛ deɛ anaa menim sɛ January. ɛnɛ sɛ katakye akɔyɛ borɔfo ka Oh, borɔfo na mante. deɛ yi so ni ha. Mante. Batɔ menyɛ buroni o. Reverend, mante. Maame nka buroni a wɔka ɛyɛ ɛtɔ nkyerɛ o. Wobɛte sɛ obi si aka no. Na wɔde maka na maka bi a wosu na na asɛ wobɛyi ma. Mante, mpakyɛ wa. Right, nti ɛkɔ awadeɛ so, yɛmfa awadeɛ ni kan. Hwɛ kwan a ne yɛfa so ware. Hwɛ berɛ a onipa ɛbɛduro na ɔbɛhwɛ bɛboaboa no nso ɔbɛwareɛ. Yɛhwɛ saa berɛ no a, na ɛyɛ kama papapapapapa. Ɛna kwan a yɛfa so a yɛware no ɛyɛ kama papapapapa, na stress biara nim, nkyekyereɛ biara nim. Na afei munya ka, yɛnya ka sɛ moyɛ awarefoɔ sɛ kim, ɔbaa anim n'asɛdeɛ sɛ ɔware ni, barima anim n'asɛdeɛ sɛ okunu a wawareɛ, na awadeɛ no yɛ dɛdɛdɛdɛdɛdɛdɛ, ntɔkwako basabasayɛ biara nim, ɛkyena a yɛsi radio so biara nim, ɛkyena a see biara ni hɔ. Na afei na kokoa mu nsɛm a yɛnka no obɛdwam, ɛnɛ yɛka no nyinaa ama awadeɛ ho agu fi. Ɛnɛ wohwɛ awadeɛ a na wode toto tete a, wotumi sɛ na tete awadeɛ dɛ. Yɛmfa ma awoɔ no, awoɔ mmra, yɛwo nkwadaa no a, kwan yɛfa so ɛtete nkwadaa, yɛde anidie, obuo mapa tete akwadaa ma akwadaa nyini na mfasoɔ ba ne so ma ne manfoɔ ɛne anuanom ne nnipa a ɛwɔ ne berɛ so nyinaa. Ɛnɛ wode toto ɛnɛ sɛ yɛsi tete nkwadaa a, nyamba mese tete no ɛɛdɛ. Tete no yɛ papa. Mɛntoa so tiawa na afei mema deɛ wɔpɛ sɛ ɔba mu biara so mmra mu bi. Nyambe wofiri hɔ bɛwie a, yɛmhwɛ aduane a yɛdie. Ɛkwan a ne yɛfa so yɛ aduane no, ɛkwan a yɛfa so yɛ preserve aduane no, ɛne nnuanennuro papa a na ɛwɔ aduane no mu a yɛnya die na yɛnya apɔmuden na boa nipa ma nipa tumi tena ase kyɛ, wode toto ɛno ɛnɛ ho a, o ɛno ayɛ papapaa. Aka ne ne yɛ nyamba, aka ne ne yɛ paa, because that time naano deɛ naano deɛ na yɛni biribi te sɛ chemicals biara ni hɔ a obi de bɛfrɛ aduane amu adie, spices biara ni hɔ a yɛde bɛfrɛfrɛ amu adie. Enti wodi aduane atu sɛ wadi natural, wadi aduane a ɔbɔ adeɛ nankasa na ayɛ. Enti ɛmo apɔmuden na wotumi de bɔ ɔbra sɛ bɛrima sɛ onipa no na ɛwɔ hɔ. Enti wofa aduane di a, kwan yɛ fa so yɛyɛ yɛafuo ne kwan yɛ fa so a yɛsie yɛn nuban ɛne kwan yɛ fa so yɛnya aduane die no a, na aduane die no na ɛyɛ kama paa. Nyamba wode ba, wode ba yɛn suban ɛnɛ de yi a, ɛnɛ su ɛɛte nipa mu a, aka ne ne yɛ papa. Ɛ aka ne ne yɛ papa paa. Ɛnɛ akwadaa bu panin, kwalaa nfa panin ho, ɔnfa wɔn nyɛ hwee. Owi ase wonya 50 years na ɛyɛ dɛn? Sɛ wosi nimdeɛ no. Wonya 50 years na ɛyɛ dɛn? Kyɛ sɛ ɔmu panyin ɔba na sɛ ɔte ɔte wote akonnwa so koraa, ɔno akwadaa te akonnwa so a, ɔnfa ho sɛ ne papa bi a obetumi awo ne sɛ so bi wɔ hɔ noa sɛ wɔbɔ ne bra sɛ deɛ ɔyɛ dɛ ɔpɛ obie n'ano a. Ɛnɛ obi tumi sɔ camera si ne so, nsɛm a ɔbɛso pa nipa aka ne wohu saa nneɛma wɔ esi nyinaa bi. Obuo no na ɛyɛ adwuma, obuo ma pa no na ɛyɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Wode ba yɛ bambɔ a, first no so obi sɛ ɔyɛ soja, obi sɛ ɔyɛ police, obi sɛ ɔyɛ sei a, na ɔyɛ nɔkwafoɔ, ɔyɛ ne sɛ adwuma no sɛdeɛ teɛ, ne manfoɔ no ho hia no ɛkyɛn sika a obɛnya. First no, wode w'adeɛ to hɔ, obi mfa. Tete no, w'adeɛ da hɔ, obi mfa. Wodi obi aduane a, wonsuro, ehu bi ani hɔ. Ɛ wɔn mpoma yi a yɛyɛ emergency exit yi a ɛwɔ hɔ yi, wotumi bie to hɔ, bɛda na hɔ huhuro di wa bɛda mpakyɛ. Nnɛ wotumi mie mpoma nto hɔ, wabrambram akyire nyinara na wankasa wasum ho fidie. Enti sɛ wohwɛ saa nneɛma a ɛkɔ so abrabɔ mu na de toto nnuro apaadeɛ a, bi ansisi mpoma. Ayɔ nnuro bi ansisi hɔ ne yɛfrɛ no emergency exit. Nnua deɛ no obi a na wɔsi. Mese mpoma kamakama no wobie a, ɔna ɔsene no, yɛfrɛ no emergency exit. Asɛm si dan mu hɔ a, ɛhɔ na wopie afa o. Wɔn mu no nyansa na ɛnɛ mo sɛ mo nim nyansa mo sa brɛmbrɛm mo abrɛmbrɛm saa adeɛ wo nyinaa akyi egya to dɛm hɔ a, na ewu a na ewu nyama bi nfa. Nti yɛ a na menhyɛ daa koraa nte aseɛ sɛ yɛtwa mpoma to daa ho sesei mo firi sɛ sesei no yɛtwa mpoma atoto ho deɛ so ne yɛasan de. Iron rods apotia potia asisi na nyinaa. Yɛasan ɛsɛ yɛahyehyɛ air condition. Hwɛ. Ɛneɛ yɛnsi ne nyinaa mmom te sɛ phone no ne yɛmfa air condition ne nwura mu prɛko. Nti Nyamba, sɛ mehwɛ nneɛma a mebobɔ so na wotie mi paa yie a, na wose ɛnɛ ɛyɛ kyɛn nnora a, Nyamba, ne neɛ na mepɛ sɛ tena ase yie. Ankane no a. Ah, sɛ nnora no ka meka nnɛ ne ɛkyena a, sɛ wɔte ase. Mu no bie mɔ Okay. kyɛn ɛnora no. Yo, nti aka ne yɛ kyɛn nnɛ bebree. Biribia general life na yɛbɔ no deɛ, ɛka ne ne yɛ 0594 21 28 23. Ɛnɛ 0594 nipa ne wɔno ara n'agya na ne da 20. Ɔne ne da na ne da wura ɔda kyɛ sɛ ɔmɛ masa a menya nkaka aka ne nsa mmerɛ nnɛ ne nkɛ nnɛ nsesa. Nyamba, wode ba education a, Okay. Na Reverend, wo wie. Ɔma ne ɛyɛ wɔsi general sɛ na ɔka wa nti ana. Oh, okay. General, nti mi bɔ ne nyinaa kyerɛkyerɛ. Okay, bɔ ne ntɛtɛ. Wode ba education a, Atiefoɔ nso mmerɛ mu. Sɛ obi wie form four, Etiefo nya abotire ne obi wie form four, form five, six form a, ɛnɛ wɔkyɛ obi wɔ so wabɔ wɔwie university. Ade ntia? Ah. Onim adeɛ. Wɔnum hwee, wɔnum hwee. Ne deɛ nso ɔkɔhyɛ aborɔfo ka. Ei. Wɔnum hu. Zaa. Oh, I'm telling you, ne deɛ ne borɔfo ka na ɔkɔ keka na ɛborɔ. Ɛnɛ Ghana ha, ɔka sɛ obi nim adeɛ a, deɛ ɛkyerɛ nyɛ sɛ the person is able to what, speak English. Oh, I see. Wɔselaise nti wɔnum adeɛ, but mbakyɛ borɔfo ka ɛnyɛ ne ni, ɛnyɛ ne hu. Obi wie form four a, na sɛ wɔ wɔ ɔkyerɛ adeɛ a, ɔtumi sɛ yes. Kɔhɛ obi wɔ so wɔwie training college nnɛ. Number eti me I can say on and on and on and on. A obi a otie mi biara sɛ obu nkonta paa na ohunu adeɛ yie paa, ɔbɛte deɛ meka yi ase sɛ akane no na nneɛma yɛ ɛsene nnɛ de yi a yɛreka no. Odi. Big Nyame. Ah, Wosu sɛn? Musu sɛ ɛnnɛ ɛyɛ sene nnora. Ei, ɛnɛ yɛ kyɛn ankane no. Ɛnnɛ yɛ sene ankane. Technology. Ɛnnɛ yi ɛyɛ kamakama paa ɛsene kan no. Nyame ba. Papa. Reverend taa ka asɛm bi. Na ɛyɛ me nwanwa paa sɛ asɛ ɔpɛ sɛ ɔkyekyɛ nneɛma mu sɛ asɛ deɛ esi ne ɛyɛ new thing. Ah. Reverend taa ka asɛm sɛ adeɛ biara a esi na ebi esi pɛn. Adeɛ biara a esi na there is nothing new a ɛreba nɛ. Ne kyerɛ sɛ deɛ nsɛm a Reverend bɔ so ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ asɛ deɛ ɛnɛ deɛ no yɛ soronko koraa sɛ afei na ɛreba, ɛna nkoraa ayɛ sei, Maybe wɔ hɔ. ɛna aware ayɛ sei, ɛna wei ayɛ sei, ne nti saa na asɛ ɛyɛ new thing ayɛ dɛ ɛreba. Ɛnso ɔtaa ka saa asɛm no sɛ there is nothing new. Ne sɛ ɛyɛ old wine na ɛde abɛhyɛ new bottle mu. Yɛ renew no. Okay, old one no. Ɛna Yɛ ɛde bɛhyɛ new bottle mu. Apɛtɛsi korɔ na. Abɛ korɔ na. Just that anka ne no ne yɛde gallon ebubu. Ɛnɛ Sese yɛ package. Yɛ package. One wɔn ka dɛmɛ ma no papapapa. Bɔ ne pa. Reverend ɛka awareɛ ho asɛm. Ɛnyɛ pɛntu ya na ɛde kɔgye awareɛ nɛ. Ɛnyɛ asew sika akontagye se kan. Ɛnyɛ no a na ɛde gye ne nɛ. Ɛno na ɛde gye. Good. Ɛna ɛnɛ no yasa de bi aka ho a ama ade no asa ayɛ fɛm mɔ. Okay. Ɛsene sɛ na first no ɔkɔ yɛ ana yɛafrɛ maame abɛgyina ɛyi ɔba no abɛgyina dwom yɛn nsa yɛde abɛni na rrr na ɔbi akɔ ne baabi. Deɛ na ɛde aka ho ayɛ fɛ. Baa ni no, wohwɛ ahofadeɛ. Ɛnyɛ ka. Oh, sɛ yɛka ɛnɛ yi deɛ yɛnka sika matters. Because saa time no na sika ni hɔnom sɛ nɛ. Ɛna ɔmo nso sika no ɔmo wɔ no, ɔmo so adeɛ ɔmo de yɛɛyɛ na ɔmo yɛ. Yes, na sika ni hɔ sɛ nɛ. Ɛnɛ wiem aba yɛ ama adwuma bebree wɔ hɔnom a wobɛtumi ayɛ anya sika. Ei. But saa time na yɛ kua. Ɛyɛ kua yɛ. Mate Na ɛnɛ yi ase. there's so many things a ɛne technology ne nneɛma aba a yɛwɔ fi yɛfa avenue bebrebe. Saa time na data wɔ hɔ. Na mobile phone wɔ hɔ. Dabi. Eti sɛ sɛ no sika bebree, ɛkwan bebree, adwuma bebree aba a first ne ɛyɛ narrow, ɛyɛ kua adwuma. Wate aseɛ? Enti wode toto no a, ɛnɛ ɛyɛ much better than that time no. Because ansa na saa time koraa po wobɛnya saa asedeɛ ne saa nneɛma nneɛma no koraa po no, wode bi a ɔtwe kontommire hwanhwan ne watwe wade ne wadi. Wate aseɛ? Obi wɔ koraa po koraa no a yɛnkɔtua kyerɛ adeɛ mpo, yɛfefa bayerɛ ne ade ade a na yɛde akɔma asew sɛ fa aba no ma ne yɛagye ne yɛde kɔ. Ɛnɛ yi nneɛma no ayɛ fɛ, ayɛ akɔnɔ, ayɛ better than saa time no. Eti ɛnɛ yi deɛ no ɛna ɛyɛ. So ate aseɛ? Right. Ɛno akyi no, Ɔka security ho asɛm. Sɛ saa time na ɛka ne no, obi yɛ security, ɔyɛ nɔkwafoɔ. Ɛnɛ yi, obi ebi mu yɛ security foɔ, ɔmo yɛ nɔkwafoɔ ɛsen saa time no. Saa time kora But averagely. Saa time na wotim bɛ bo manfoɔ na ba. The difference ne sɛ ɛnɛ no eyi no information access na yɛ simple than that time no. Eti you may think sɛ saa time no na wonya nte hwee, wonte hwee. Saa time kora na twitwa tiri wɔ hɔ saa time no. Ɔnte no, ɔmo nte sɛ wei esi no na biribi asi no na na akyɛ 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 akyɛ. Okay, but sɛ esi ya hwerɛma ɛhɔ no na mbɔ hwerɛma ɛde firi obi yere ɛhɔ. Saa kuro nketenkete na saa time na tetetete no na hwia na ɔmo hye manfoɔ ayi paa no. Ne nkɔfoɔ so fa nkurɔfoɔ yɛ ne ɛwura saa. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa, ɛnyɛ asɛm ketewa. Eti ɛnɛ yi no, technology kura mpo ɛ te sɛ ɛnɛ no nneɛma ayɛ like adesu sɛ na ɔka adesua asɛm. Ɛna ɔmo generation yi na ɔmo na ɔmo di ɛso yi o, ebi kura kɔkɔrɔ nti interview a esi yi na efiri party mu yi. Ɛnɛ hwɛ innovations ahodoɔ a yɛba, yɛ kasa obi adwene na hwɛ adwene a adwene a wɔde gya. Ɔse first form four na ɛte sɛ deɛ dabi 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 dabi. Na hwɛ young guys yi a yɛwɔ, hwɛ adwene a ɔsɛ nana form ɛbɛyɛ ti ma yɛde ba first na form four foɔ no, form four foɔ no na ɔmo kyerɛ adeɛ wɔ SS. Ne yɛ manual, ɛyɛ Bɛn ne mental mu. Ɛyɛ mental. Obi wie university koraa no ɛyɛ a mental na wode ɔmo ne tumi ba fa nyɛ primary hwee. school koraa na mo kyerɛ no. Na ɔmo ntumi fa nyɛ hwee. Oh, okay. Na ɔmo ntumi fa nyɛ, ɛyɛ mental. Yɛkɔ school ne ɛbɔ yɛ na mental, 2 plus 2, twɛ twɛ, ɛna wɔn abɔ twɛ twɛ, ɔmo de yɛ dɛ. But ɛnɛ no, look at innovations ne ideas ɛne adwe after school no, young guy no wɔn ideas ɔde bɛ gu fam de ama wɔn so ɛne innovations ahɔ nneɛma yɛ yusu wɔte aseɛ na wɔn na wɔn de yɛ dɛ wokɔ sua deɛ na mental ne abobobo. Nti bi mi de mi gyina so sɛ ɛnɛ even lɔrɔ ɛkwan a wokɔ ha so kɔ fie fofofo fɛsɛ otwa kwan saa, otwa kwan saa, nanteɛ nante hunu bi sɛ wobɛtumi kɔ edi kwan so bɛyɛ 3 years na wɔn apɔmuden yɛ de ma wo. Ɛnso ɛnɛ yi Wa ɛnso nanteɛ. ɛnɛ yi wɔn afɔra hwɛ apɔmuden yɛ de ma wo. One hour pɛ ɛtumi sɛ du Akra wofa ɛnwomhyɛn. Mese ne nsɛm a ɔka nyinaa wo nsa. Eti wɔn ba waka wie, waka bibi awie, oni bibi aka bi wasa. Sie wɔ gabi. Ɛbrɛ na atwa mu no kora bebrebe. Bra. Sɛ wowɔ hene. Sɛ 0594 21 28 23 odi abi wie ya ne yɛ fa. Odi asɛm pa sɛ fa kyɛ wa fa kyɛ. Nrɛbɛn sɛ ɛno ayɛ kyɛn dɛ ɔhu sɛ ɛdeɛ sɛ yɛnte aseɛ sɛ ɛyɛ different errors mu na yɛwɔ no. Sɛ ho ankane no na yɛ different, ɛna ɛnɛ yɛ a nso yɛ different. Na sɛ yɛ ɛte ya na odi asɛmpa kɔfa yi bi ba yɛ sɛ ɔhɛ asɛ sɛ ɔkyerɛkyerɛ mu wei dɛ nti wei technology wei mu ɛyɛ wei mu, nti yɛnte aseɛ sɛ ɛmmerɛ deɛ ni nka so, ɛmmerɛ deɛ ɛyɛ dɛ yɛ a ɛba ɛbɛtwam. Nti deɛ na mo soso no a na mo bere wɔ mu no deɛ na mo soso sɛ ɛyɛ no, ɛno na mo ti mo ahoɔden ti mo yɛ dɛ ɛboa ma mo yɛ. Ɛna nnɛ nso no deɛ na aba a yɛn nso yɛtumi aboa a yɛyɛ no ɛnnɛ nso na ɛyɛ. Nti yɛn nyinaa yɛbɛte aseɛ sɛ ɛnka no sɛdeɛ ne yɛsi yɛ yɛn nneɛma ɛyɛ different, ɛna ɛnnɛ nso no sɛdeɛ ne yɛsi yɛ nneɛma ɛyɛ different. Nti yɛyɛ ti mpo no sɛ yɛ Nsusuasoɔ pa bɛn na de ma nipa ɛna yɛka no asɛm a woka no deɛ woka no yie ba nsusuasoɔ pa bɛn na de ma nipa wɔ wɔ mu ɛɛ nsusuasoɔ pa ɛbɛ ne abere ne ho yi. Ɛsɛ baabi a ɔde si no yi. Okay, but me fa phone calls no 0594 21 28 23. Bra nsusuasoɔ pa mpata ɛna deɛ ɔbɛdi o na deɛ ɔbɛnya no wɔ mu ne yɛpɛ no o yɛdidi saa kɛkɛ nnuane nnu a ɛwɔ mu no. Aduane more than that time Saturday aduane bi asɛe. Deɛ eku nipa yi. Deɛ eku nneɛma bɛyi nneɛma yɛ de bɔ. Asase so nutrients nyinaa ma ku wɔn mu. Ɛdeɛ na eku wɔn. Condemn weedicide mode abɔ nnua, mode abɔ nnua ahyɛ asase ɛna aburo pampa koraa wɔntɛ wodi mako a wohu sɛ mako na wodie, nkontomire wohu sɛ nkontomire na die, ɛna amango yɛte ne buru Okay. na abere. Hello, good morning. Morning, morning. Abdallah bɔkɔ deɛ. Alhamdulillah. Mo show ni ɛne wa na ɛyɛ. Bɛyɛ nti nka Ɛda no. wase. Ɛda bɔ ɛfo nyinaa. Ɛna mo akyɛn soso. Yo, yɛgye wo so. Ɛɛ mo kan deɛ, baabi wɔ hɔ a me mmom deɛ, me me gyina afa no mmienu no nyinaa, baabi mu baabi ara yɛ, baabi yɛ, baabi nyɛ. Deɛ ɛdi kan a ɛnyɛ ne sɛ ɛnɛ akuo ni ɔman mu. Ghana paa, me deɛ mede ka Ghana. Ghana akuo ni hɔ kɔkɔkɔkɔ. Ɛnɛ Ɔmo de ne nyinaa di gala. Mpanyinfoɔ nso ɛmu nkwadaa. Titire nkwadaa no ɛnyɛ koraa. Wohwɛ wopue abɔnten na wohwɛ deɛ nneyɛɛ amanfoɔ yɛ a, ɛha adwene. Tete no na ɛnte saa. Me bra baako bi na ɔkɔ sukuu na wayɛ late na ɛde kɔ saa na ɔsome na maa foforɔ bi bɛtoto no na ɔsɛ ah ade na wonye. Papa ne nneɛma ɔse akyɛw mayɛ late ma mankɔ ntɛm a ɛbɛkɔ ɔse compulsory wo mpo wo mpo bɛkyɛ nneɛma ɔn na ɛnɛ wobɛtumi akasa akyerɛ obi ba wontumi ɛhaa ɛno no ɛno ɛna deɛ baabi wɔ hɔ nso a wohwɛ abrabɔ no mu a ɛyɛ ɛyɛ paa okay wohwɛ ɛnɛ phone abɛ first no ɛ ɛduru mu a bi sɛ motu bɔfoɔ no firi afa mane anaasɛ wa ɛnso nnɛ mpo phone ma wofrɛ yɛ ana ayɛ simple ɛnɛ abrabɔ mu sikasɛm mu nyinaa no sɛ wohwɛ wo titiri yɛ ɛyɛ okay paa na yɛ yɛn yɛn mpanyinfoɔ no yɛn nipa no bi na ama abrabɔ no ayɛ basa nyɛ saa deɛ ɛyɛ papa nyɛ yɛ sɛ sɛ. Okay. Abdallah yɛn nso yɛ da ase 0594 21 28 23. Hello, good morning. Good morning. Mepa kyɛ frɛ sɛ ɔkasa firi. Mepa kyɛ mekasa firi Nkontomire. Hey! Adwuma wura bɔkɔ deɛ. Mepa kyɛ yɛ Yɛda Nyame ase. Ah, asɛm no na meka bi kakra. Tete no, tete no mehu sɛ na ɛyɛ o. Na yɛ. Wo sɛ tete no yɛde yɛano to so sɛ wo yere ni a, wo nan nsa kɔ ɔba wa ɔbaa. Ɛnɛ sei sɛ wokɔyɛ ayeforɔ piepɔ piepɔ na sɛ ɛkɛ bɛ w'ani kɔ ɔbɛgyae o. Saa ka bie mo sesɛ. Wo sɛ tete no mpanyinfoɔ na wɔɔfa anaasɛ wo papa bi de n'ano to so sɛ yɛto so me yere ni a, yɛtwa me nan koraa na asɛ me yere no no. Okay. Ba ɛnɛ sisi wokɔyɛ ayeforɔ koraa bosi piepɔ piepɔ koraa na sɛ ɛkɛ bɛ w'ani a ɔbɛgya wo. Wọ́n sɛ tete no ɔmo bi bia no ɔmo asɛm bi a ɔmo de ɔmo anom ato so bia no yɛ sisi yɛhu ne sɛ yɛfa biribi asempo bɛ tete no ɛyɛ mma adwene mu deɛ ɛyɛ ma me paa. Okay. Gatuso yɛ da ase. 0594 21 28 23 0594 21 28 23. Also betumi afra ba so. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Mepa kyɛ frɛ sɛ ɔkasa firi. Ɔjɔ fẹ́ mi sáré fọ́. Ɔfa FY. Mmiri. Hey, ɔfa bɔkɔ deɛ. Bɔkɔ. Yɛda Nyame ase. Ma yɛn te wo ka ɔfa. Ɛɛ ɛyɛ a yɛka obiara deɛ yɛ o. Obiara deɛ yɛ ɔn. Aa sɛsi adeɛ a yɛka yi. Bɛsi bɛn next 2 years. Na sɛsi adeɛ sɛ yɛ ne nyɛ. Ɔn sɛsi adeɛ sɛ yɛ o. Bɛbi na tete na deɛ sɛ na yɛ ne nyɛ. Nti bɛ ɛyɛ ma yɛ. Okay. Nti nipa no ɛdeɛ bɛto no deɛ mmerɛ ɔte aseɛ no bɛto no no ɛyɛ ma no. Okay. Yɛ sɛ tete wɔ no ɔna ka bɛware a awareɛ deɛ bɛdɛ wokɛ ɔwo ka sɛ wopɛ sɛ ɔware a wo papa ne wo maame ɛnna bɛhwɛ sɛ ɛfie a wokɔ ware mu yi ɛfie a ɔfoɔ yɛ maame ne papa ɛfie ɔkɔ no yɛ hɔ ɛfie ɔfoɔ ma ɛnyɛ adwaman ɛfie ɔfoɔ ma ɛnyɛ akwadwofoɔ ɛbɛbusa wo no nyinaa sɛne akɔware ɛfie hɔ akɔpɛ sɛ ɛpɛ ɔbaa ma wo ɔbaa no a ɔkɔpere abusuafoɔ no nso wɔn nso bɛbɛba agyae sɛ woso ɔbɛrima no ɔbusua mu yɛhwɛ sɛ wowɔ busua mu no nso ahɔfoɔ ɛyɛ yɛnyɛ akwadworɔ yɛnyɛ akorɔmfoɔ yɛnyɛ kɔmɛnsafoɔ yɛnyɛ ayi efie mmienu nyinaa kɛde abusua no obiara hu sɛ woyɛ woyɛ a ansa no wawaa no. Okay. Ɛna awaa no nso ɛsɛ ka ne kuro no nso so ɔbaa no bɛnoa aduane sɛ aduane kɛseɛ. Right. Ɔbɛnoa yɛ mmarima a wokura wɔn ti pɛ aduane dua ma wɔn namfo no nyinaa di ama obiara hu sɛ wawaa no. Eti saa kane no ɛkɔ ba de obi kɔ akɔfo bi yɛ ebi sɛ ɔbaa no meyɛ wɔ ha no ma bɔ me namfo no mɛ obiara amaneɛ ɛna kuro obiara nim sɛ asɛ ahyia waa no aduane ɔde ba mɛdi bi. Okay. Ɔfa yɛ da ase. Ɛyɛ ma wɔn no eti na mmiri no obiara sɛ kura nyinaa wɔ mu mmira wɔ mu wagye obiara yɛ ma. Right. Ɔfa yɛ da ase. Ɔfa yɛ so yɛ da ase paa. Ɔsɛ obiara deɛ yɛ. Hello, good morning. Hello. Mmerɛ ɔdawɔ ma yɛfrɛ sɛ ɔkasa firi hin. Pàṣẹ ɔdawɔ pɛ hin. Kyerɛ ɔtifo yɛ fɛ mi Tupac kasa fira fɛri. Ɔkyɛ sɛ fɛ ɔsɛ yi. Ɛyɛ fɛm Tupac. Tupac, Tupac, Tupac. Wadaroma, ma yɛntie wɔ me nua. Ɔpanyin, asɛm a ɛka nyinaa ne conclusion ne nyinaa ne sɛ tete no ɛyɛ kama kama sen ɛnɛ ɛnɛ mmɛ yi. Ei! Saa! Nokorɛ paa. Meda so wɔ hɔ, wo na wo na wohwɛ ade wohwɛ mu yie. Sɛ nti ne sɛ tete berɛ no tete berɛ no na wɔhu ne sɛ ɛyɛ Nyankopɔn nti na wɔba wiase. Ɛnɛ yɛnka no sɛ bi a ɛɛ awareɛ. Nti tete no na nyamesom yɛ kama. Na awareɛ nso yɛ kama. Ɛkɔ no awareɛ mu nso a, awareɛ no mu no ankasa no na tetefoɔ no wɔn wo a, mpo no na adwuma nni hɔ bebree te sɛ ɛnnɛ da yi but saa berɛ no na wɔn ani wɔ mma ho papapapapapapapa. Ɛnɛ ɛnɛ berɛ seesei koraa yɛkasa obi koraa nim baabi a ne ba nam o. Obi nim dwumadie koraa ne ba bi koraa di no anɔpa yi koraa yɛrekasa yi. Ɛba ne nyamesom so a ɛnɛ yɛnsom Nyankopɔn yie, yɛnyɛ Nyankopɔn apɛdeɛ. Nyankopɔn apɛdeɛ nso ne sɛn? Sɛ wobɛhu wo nua na woadɔ no, wo nua wɔ ahokyere no woaboa no. Ɛnɛ saa saa nneɛma wei nyinaa atwam. Ɛnɛ obi bɛ obi bɛboa obi a, adeɛ ɔkɔgye kɔnkrɛt ɛma no, adeɛ a wokɔdɔ, ɔmfa biribi nkyɛ wo free da. Nti tete no deɛ, tete no deɛ na ɛyɛ kama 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 sɛn ɛnɛ mmerɛ yi. Ɔdɔ ɛnɛ ɔdɔ nni hɔ. Tete no nso na ɔdɔ wɔ hɔ. Okay. Nea m'adwenkyerɛ no no. Okay. Yɛda ase. 0594 21 28 23. Wobɛtumi afrɛ no ade aba so yɛfa bɛɛ baako mmienu bi aka ho no afei yɛde hɔnom no asi. But, hey, Odi, wotumi sɛ Reverend mate foɔ no nko ara. Ɔmo nko ara, ɔmo nko ara, ɔmo nko ara. Reverend mate foɔ no nko ara. Hello, good morning. Good morning. Mama G. Biribi ayɛ bɔkɔɔ. Yɛda Nyame ase. Wo papa na ebu fa odi so wɔ ha no. Ah, deɛ me papa ɛka no deɛ, sɛ wa woyɛ aware, sɛ tete no yɛ kyɛn. Hey! Mama G, nneɛma bebree kɔ n'anim o. Nneɛma bebree kɔ n'anim, ɛne ɛne o. Adɛn? Ɛne yɛn nnɛ o. Ɛɛ sɛ na ɛne yɛn nnɛ yi sɛ sɛsɛ yi nso nneɛma nso so yɛ o. Ɛne nɛ. Yɛn ani nye sɛ sɛn. Ɛnɛ. Change. Ɛne pa na nneɛma na ɛyɛ no ɛne deɛ ɛhe. Sɛ ɛne sɛ wote nka pɛ ne ɛsɛ wama ne me sɛsi yɛ yi. Oh. Na anka ne na anka wonam nwura mu saa. Bɛdi 13 years wɔ kwan kwan sɛ deɛ. Ɔsɛ. Maame. Ɛno ne yɛtwerɛ lɛta anaasɛ yɛkasa gu kasɛɛte so, ɛdɛn a wo nsa bɛka? Ah okay, ɛdɛn a wo nsa bɛka? Ɛɛ. Na asɛm no nkɔduru na wo kura wo nwui. Oh, wowu. Ba bɛn na wobɛma ne obi sɛ ɔfa ma ne wo kakra na wobayare? Sɛ wobɛwu a, Nyankopɔn se wobɛwu a, wosɛ fa no yɛ sɛ ɔbra na Nyankopɔn se wobɛwu a. Wobɛwu. Nti yɛn ba, Okay. first no deɛ na ɛyɛ kyɛn nnɛ. Ei, ɛyɛ asɛm o. Phone yi koraa a aba yi koraa ɛsɛ ɛsɛe wiase bebree. Okay, and then life expectancy. Okay. Hwɛ sɛ ɔbaa warefoɔ ɛnenam tiktok na wakɔhyia obi na ɔne no akyate na waforo kaa agya ne kunu hɔ agya ne kunu dan hɔ akɔda bɛrima akyi. Nyamba wei na ɛyɛ no. Ɛyɛ asɛm o. Atane nso wɔ hɔ. Ɛna first no sɛ worekɔ awareɛ na sɛ wo maame ne wo papa te ase a, ɛno no nyɛ biribi kyenkyerenkyene biara o. Okay. Wonya schnapp ka baako na wode kɔ na abusua no hyɛ mu na wɔbɔ mpaeɛ a, saa awareɛ no na anigyeɛ wɔ mu kɛkɛ. Saa. Na na yɛbɛyɛ no kakrakaa ɛnni afe na yɛte TV so. Nyamba nti wei na ɛyɛ no. Ɛyɛ asɛm o. Ɛna ade buo nso ayera koraa ade buo. Obiara twee camera a na ɔredi atɛm. Hwɛ sɛ akwadaa tumi sɔ camera si ne so na ɔdi ɔmampanyin atɛm, na ɔdi mpanimfoɔ atɛm. Nti nnipa no atɛm a wonni ne style bi a, ɛyɛ wo fa nka wobɛtwe fo adi no atɛm. Namba. Maame. Bus no deɛ na ɛyɛ paa. Okay. Ah, na ɛyɛ sɛ ɛnɛ bebree. Ɛda ase. Woyɛ aware. Ɔyɛ aware na ɔsɛ meka kyerɛ no ɔyɛ. For now deɛ mentumi hu baabi a mɛgyina. Nyame pɛ baabi gyina. Pɛ baabi gyina na first no dɛ yɛ kyɛn nnɛ. Mate mate mɛpɛ baabi agyina ɛdeɛ pɛ baabi gyina ɛna ayɛ sɛ deɛ ɛyi gya mmoa asɛm no no. Yɛnka nipa sɛm. Sɛ ɛba no saa no ɔno ayɛ sɛ mmoa no asɛm no ayɛ bi a wɔka no gyae. But on the other word so so on the other hand no sɛ sɛ gya mmoa asɛm no. Nti ɔsɛ pɛ baabi gyina. Kasa no ɛfa ho hwɛ a. Aye. Nsɛm a ɛbɛba mu no. Ɛyɛ. Papa yɛnwie hɔ. Asɛm no sɛ. Yɛmfiri hɔ nkɔ. Deɛ yɛreka nyinaa no yɛrehwɛ nnepa ɛwɔ mu. Okay. Deɛ yɛreka nyinaa no nneɛma papa ɛwɔ mu na yɛreka. Yɛnka sɛ sɛdeɛ na ɔdii ka no mfitiaseɛ sɛ mese ade foforɔ biara nni hɔ. Aane. Ade foforɔ biara nni hɔ, nanso deɛ nnɛ papa no a na ɛwɔ mu yɛyi afiri hɔ ama yɛhu no fɛfɛɛfɛ kwa. Na deɛ ɛwɔ mu no yɛ nsunsuansoɔ bɔne a ɛsaa de brɛ nipa no a ɔresu no. Ɛna ɛma adeɛ no nyɛ dɛn? Ɛnyɛ papa. Wohyia teteni ba a, firi ne soro bɛsi fam, wotumi sɛ ɛyɛ natural, kama, tuntum a tuntum, kɔkɔɔ a kɔkɔɔ. But ɛnnɛ yi, Yɛse biribi de makeup se. Yɛse biribi de eh, enhancement. Ɛno na ama ɛnɛ yɛ sɛ tete no. Ɔba a Nyame ama no to kɛseɛ, ɛnɛ wokɔhu no a, tuoboi, ɛkyena. Kyɛ sɛ wodwene ho artificial from ne ti ɛbɛsi fam. Ɛno na ɛma ɛnɛ yɛ sɛ tete no. Ɛnti ɛfɛ nso ɛmu nyɛ. Ayɛ sɛ sɛbi nantwie agyanan no a awia bɔ so. Wohu ani ani wese nanso aseɛ pakyaa. Hwan mo na ɛtete wɔn? Tetefoɔ no na ɛtete wɔn. Nyɛ nokorɛ, nyɛ saa na ɛtete mo. Moasua deɛ yɛankyerɛ mo abɛka ho. Deɛ yɛankyerɛ mo a mode abɛka ho na ɛkum na ɛpira mo no. Nti ɛnɛ yɛnhwɛ adeɛ. Nti mesrɛ sɛdeɛ yɛka no yɛpɛ ne quality. Wate aseɛ, ɛnyɛ ne beauty. Okay. Mate. Odi, ah, yɛnwie hɔ. Ah, mehu ne sɛ ɛnnɛ deɛ, ɛnnɛ yɛ paa. Okay. Ɛnnɛ yɛ papaapa. Deɛ Reverend kɛ, ɛno na ɛma ɛnnɛ no ɛyɛ sene nnora. Okay. First na obi yɛ mukui, n'anim na ayɛ sɛ ɛyɛ yi kora mpo nɛ, a na nka ɔnya bɛrima biara ma ɔne ne ntena. Obenya, ɛnɛ ɛnɛ wobɛtumi ayɛ ho biribi. Ɛnnɛ yi, ɛnnɛ wobɛtumi ayɛ ho biribi. Quality no, yɛtɔn store. Wowura baabi sɛsi abɛnya ataadeɛ ne makeup bi atwitwi. Ama ne ne n'anim atotɔtɔ so. Ama ama yɛ ama yɛ de light atɔ no so. Wate aseɛ ama camera yi ba no so a ne sɛ yɛtwa bɛto hɔ ma wotumi sɛ yes. Bra yɛhu sɛ wo nan yɛ mfeamfea na kyɛn yɛ kɛse a nti yɛnim wo. Oo ɛna meka sɛ sei no ɛno na ama sɛ ɛnɛ no yɛ dɛ ɛyɛ sene da ɛɛ ɛfɛn sɛ ɛbɛn na atwa mu no. Okay. Because ɛbɛn na atwa mu no anka obiara mukui. Ɛka yɛ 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 ɔmo ɔsɔ koraa anka yɛde ne sɔ ananka bɛrima esu. Ɛho. Ɛna sɛ yɛde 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 bɛrima bi to to no so ana bɛrima no dwa because ɔhwɛ n'anim na ayɛ sɛ ɛyi no. Yɛ no kora. Ah, saa na na ɔmo yɛ ɔ. Ɛn tete yɛn nsa nipa sɛdeɛ na mo sɛ nipa mu no ɛn tete yɛn nsam. Right odi ɛdeɛ yɛn fa wɔn si yɛ wae. Ɛnɛ deɛ yɛ ɛnɛ deɛ yaka no asɛ fɔ na man frɛ. Ɔmo anyi nfa. Ɛyɛ rɛbrɛ nkɔɔfo naa. Dabi na ɛnɛ mi nkɔɔfo asɛm wɔn no koro ne yɛ ka. Ɔmo anyi nfa. Ebi ti sɛ adibuo yɛ ɔmo kɛ. Okay. Adibuo yɛ ɔmo kɛ. Menim adebuo no eh, na ɛyɛ first na wɔ hɔ o. Okay. But gye sɛ na wohu no sɛneɛ ɛde nam social media so na sɛ social media aba no. Ɛho. Ɛna de social media yɛ dɛ aba no. Enti enti wobɛtumi aka sɛ na disrespect bi hɔ. Na wɔ but Na wɔ hɔ nti woyi tɛn a woyi tɛn a wobɛnya mu mmienu pɛ. Ewiase no wohu. Okay. Woyi tɛn a tete no deɛ ɔmu adeɛ no woyi tɛn a nnipa mmienu pɛ. But ɛnɛ woyi tɛn a nnipa nwɔtwe. Right. Odi. Yɛnkɔ yɛn anim na yɛmfa ɛfa me ho no kakra ɛwɔ hɔ no yɛmfa nto dwa na biribiara so ntumi ɛnyɛ fine paa ntɛntɛm wae. This is the People's Show, Amansan Dawuro Morning Show with your host Nyameba Eric Oduro Jr. Feel the heat and catch the show. Amansan Dawuro Morning Show live on Katekyie 90.9 FM with your host, Nyameba Eric Odro Jr. Yɛnyɛ adwuma na biribi akɔ so fine paa. Rabia wo sɛ wo sɛ. Tama ah. tete no ah. sɛ yɛka sɛ obi yɛ sɔfo Onyankopɔn nipa a ah. ɔdwene nipa ho Yesu ho asɛm te ne mu. Yesu adwene a ɛwɔ ne mu no bi wɔ ne mu. Na ɛnɛ sɔfodie bi no, ɛnɛ sɔfodie, woyare koraa wɔmfa wo ho. Obi a ɔyare no, deɛ menim sɛ hospital, wokɔ Afari Community Hospital a, Dr. Jaban bɛhwɛ wo, agye w'apɔmuden asi hɔ, na wɔn wie a wɔn sɛ wo kaa a wobɔɔ yɛ nie no watua. Wei nso deɛ sɔfo. Nipa no yare no, yɛabɔ no abɔmu de no aba, saa berɛ na wɔretwa no. Saa berɛ na wɔretwa no, akwankyerɛ berɛ ne no. Fa wei brɛ, fa wei brɛ, fa wei brɛ, Nyame bɛyi sɛ bɛkɔ, sɛ nkɔ, wagye ne deɛ awie. Ba Dr. Gyaban nyɛ saa. Enti ɛnɛ sɔfodie, nti ɛma Wohwɛ nnɛ nnwontoɔ paa nkurɔfoɔ to. Anka ne no nyɛ anka ne ti saa. Ne aka nsɔfodie aka nsɔfodie hyɛ ataadeɛ kufu kama ɛso mu yɛ correct ɛnɛ ɔbɛhyɛ ataadeɛ kama kama paa wu na fɛfɛɛfɛ so ne mu ɔyɛ wudini ɔyɛ korɔmfoɔ. Akoa yare. Nipa yare paa bɛnya compassion wobɛnya passion ama nipa no paa ɔmfa yare a ɔyare ho. Sika a ɔbɛgye afiri yɛn afɔn ho na ehia no. Deɛ Reverend ka no ne nyɛ adeɛ. Ɛnɛ yi, ɛnɛ na asɔfodie ɛyɛ. Hwɛ. Na nka wɔn tu atete. Ɔwɔ ntaade kakraka. Ɛna mekyerɛ sɛ nipadua no deɛ ntaade a ɛwɔ ho nyɛ, nanso ne mu yɛ. Reverend sɛ asɛm yi a woka sɛ. Ɔdwene ne nua ho, ɔdwene asɔreba ho. Yɛabɔ obi abɔ Wɔtete asɔreba no. aba asɔredan mu hɔ. Ɔwɔ sɛ ɔyɛ akwankyerɛ ma no. Nti akwankyerɛ no sɔfo nfa ne sika mbɔ fam na nkɔyɛ akwankyerɛ. Na wɔn ka kyerɛ sɛ tete no yɛ akwankyerɛ. Nyambe tete no wɔn ka kyerɛ sɛ nyɛ akwankyerɛ. Nyamba nneɛma yale kwata no. Wo ba wɔn fa nsuo. Ɛdeɛ bɛn na Elijah gyee no? Wayɛ ne wie o. Gehazi san fɛ akyire kura kɔkɔ gyeeɛ no. Wɔnya kwata no bi. Wobɔ wo nsuo ba. Wate aseɛ? Wɔyɛ difoɔ no a, mepakyɛw, ɛnyɛ wo sika na ehia no. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ Nyame animuonyam ne ne tumi bɛda adi. Ɛnyɛ no bi na ɔyɛ ma nipa ɛna ehia no, but ɛnnɛ, wo sika no, ɛnnɛ wonni sika koraa mpakyɛw, wɔnhwɛ wo. Na wobɔ wo nsuo bae. Wode oil bae. Wode mpaebɔ bae. Wode milo bae. Wode asikyire bae. Wode watermelon bae. Ɛnnɛ nnwom a, ɛnnɛ nnwom a yɛtie yi, ɛnnɛ nnwom a yɛtie, na hwɛ tete nom. Ampadu nom. Ɛno na awerɛhow nnwom nko ara. Ah, Ɔhene Kisi nom. Awerɛhow nnwom nko ara. Legend numba yi. Awerɛhow nnwom. Twɛ ni nsɛmpa na ɔmo ka. Odi se. Ɛnɛ nnwom yi. Baabi a ɛmɛ dɛ ne se. Ɛhɛ ɔse sɛn. Ɔse wo wobɔɔ n'abɔ mu na ne tu kɛm bae. Na mpakyɛw wode mpaebɔ ba. Yesu kɛ wode ɔyɔ ba. Ɛdɛ na ɛdɛ na ɔma sɛ Yesu kɛ. Wode asikyire ba. Ɛdɛ na ɔma sɛ Yesu kɛ. Wode sika no ma yɛ. Mepakyɛw fa no kwan. Ɛdɛ na ɔma sɛ Yesu kɛ. Wɔse wo a wasoa nnesoa ma wo kɔn mu bu, wo a biribi ha wɔ, wo a amaneɛ to so, mpakyɛw ɔmo preach a, nyɛ saa na ɔmo ka. Na sɛ mewɔ problem na maba a, wei deɛ saa de problem bɛka me ho. Ɛna wokɔtena asɔre dan mu koraa no a, Nyambe, mesɛ na wokɔtena asɔre dan mu a, wo ho kyere wo a wopɛ sɛ wokɔ kɔpa ahomeka, ɛne awerɛkyekyerɛ, Nyame abata a, wokɔduru hɔ a, wo problem bɛyɛ times two. Obi se, obi se, obi se sɛ wowɔ nsuo no bi wɔ fie a, nom na ma ho ntɔ wo. Ɛne nti na wɔamɔ mpaeɛ wɔ fie Enti na tete ne deɛ, nyamba tete ne kasa sɔfo a, nyambe, wura yɛ sɛ yɛ kasa mpo a, Yɛn tete nkyɛn na yɛ hɔ yɛ different from wɔn nkyɛn na awɔ no. odie, odie de ka nokorɛ. Tete ne kasa obi yɛ sɔfo a, But asɔfo no bi se Kwasi Abuo. Ah, akwata akwatafoɔ du na Yesu sa wɔn yareɛ baako pɛ na ɛbaeɛ. Nyambe. Na saa berɛ no sɛ Yesu gye wɔn sika. Na nka ɔtɔ nkyene saa taa na nka. Wɔntɔ nkyene na nkyene na na nkyene na ni hɔ. Na nkyene ni hɔ. Na Yesu ntɔ nkyene. Tete na nneɛma na wɔn wɔ hɔ. Yesu tɔ nkyene. Nanso kwan yɛ ɛfa so yɛ so ne nna na yɛte ɛnyɛ. Nkurɔfoɔ kɔ a ka wɔn bɛtɔ wɔn. Ɔmo ɛtɔ mo fa ahodie kɔ a ɔmo mma biem. Na mba ɔmo mma biem na sɛ wɔn sɛ wɔn obi fa ahodie. Na Yesu adamfo Lazarus na ɔno ɛma ne bia kakra ne ɛyi. Na kɛ Yesu akɔtɔ nkyene. But doctor doctor foɔ sɛ wɔn concern ne sɛ nipa no bɛnya apɔmuden. Yɛn sɛ wɔnya apɔmuden wie a. Sɛ nka wokɔ hospital anka wobɛtua sika. Wokɔ hospital yɛhwɛ wa nka wobɛtua sika. Mete aseɛ sɛ hospital no yɛgye w'apɔmuden si hɔ wie. Ei! Oh, ampa o. Eti sɛ wɔn fɛ sɛ ɛdɛ bɔ mpa yi wɔ fie. Yɛwie a yɛsɛ yɛgye wo to hɔ a, mpakyɛ yɛgye wo to hɔ a, ah, sɛ yɛgye wo to hɔ a, na afei yɛahwɛ wo awie wie sɛ obi nni, yɛfa aduro wei, yɛfa wei, yɛfa wei na ɛboa yɛ nnɛ, waho ayɛ den no, enti bɛtua. Ba wei deɛ mese yɛde na bɛduru hɔ no o. Ba mo so ni hospital bi a yɛse sɛ gye sɛ wode sika wei ba ansa ne ayɛ wo saa surgery wei. Okay. Namba. Eti ɛno bi nso so. Enti sɛ wohwɛ akane asɔfodie ɛne nnɛ asɔfodie a, ee difference wom. Me deɛ me First obi asɔfoɔ a ɔhene bu no, ɔhene koraa nyɛ ne size ne ayi ɔsɔfoɔ. I'm telling you, biribi a ɛbɛsi biara yɛfrɛ wɔn mo. Nanso ɛnnɛ, Okay. ɛnnɛ wonni na wɔka sɛ. Reverend meda ase. Odi. Me nyame. Deɛ akɔsi ano no. Deɛ Reverend ka nyina de ɔnɛ ɔnɛ nɛ nɛ. Sɛ wonim nsuo a yɛnom ma yɛn ho tɔ yɛ a. Nunu ofie nfa ne ma. Ade na wamɔ wo ba de mpaebɔ bae. Na sɔfo onidi. Sɔfo nsa ataade. Ɔsɔfo tɔ nkyene. Ɔsɔfo tɔ nkyene. Odi yɛn kɔ sɔfo tɔ nkyene a. Sɔfo tɔ nkyene. Odi yɛn kɔ yɛn fɛ yɛ stories ngu fam. Ka nipa nan no kɔba no ho ɔbɔ ho atɔ. Ayi nana nkɔ ɔpa ase ayɛ dɛ. Nka Iye odi yɛn kɔ. Yɛwura yɛwura bi. Asɛm no titi ntiatia nyina ne sɛ woni mpaebɔ a ɛbɛma wo ho atɔ wo a. Bɔ ne fie. Wo nsuo no no fie. Tiatiatiatiatia. Wo nkyerɛ no fa wo fie. Sobolo no wa wobɛtumi akɔtɔ bi ayɛ. Aha na di ɛyi. Na di ne fie. Ɛnkono. Ɛno ano no. Na nyɛ saa de. Wo bɛgye yɛ sobolo no di a. Wo bɔ abatɔ. Abatɔ. Dabi dabi. Asɔre ba na ɛto ɔfrɛ. Ɔmbɔ ɔnya bɛduru asase kwa. Ɔra ara abatɔ. Abatua. Ɔmbɔ ayɛ da kora abatua kwankyerɛ. Ɔde yɛn kɔ. Ɔyɛ da kora akwankyerɛ na abayɛ. Yɛn kɔ ɔde. Ɔyɛ ɔkyɛ bɛ so sɛ ɛde afa ɛbɛ so sɛ ɛde afa ahodwumadi no ɛbɛ so amansan dɛ rose katakyie 90.9 fm ɛnɛ yɛ fiada yɛ bogya yɛ nti weekend no yɛ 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 serious aa Friday no deɛ ɛwɔ sɛ yɛma wo sere kakra na ɛsɛ ɛnyɛ bi sɛ w'ani agye paa ɛwɔ na ɛnɛ nsɛm no deɛ ɛno a yɛkɔ so a na ɛsɛ yɛdidididi yɛfrɛ no sɛ transport ho nkɔmmɔ nkɔmmɔ ne adeade na in fact ɛno a Kumase ne Accra na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa yɛde ho nsɛm nyinaa yɛne matefoɔ akasa yɛne adrɔbafoɔ no bi nso akasa deɛ nti ɛna ɔmo bu saa suban no ɛne adeade ɛne buses aban no pɛ sɛ ɔmo de ba no sɛn na matefoɔ no ɛka fa ɛyɛ driversfoɔ no ɛka fa ɛno a ee Kumase ne Accra in fact na nipa ayɛ stranded paa yɛde ho nsɛm ti wia mu ɛwɔ Katakye live on Facebook Katakye live on Facebook saa pictures nyinaa no wobɛhu ɛno nso so wokuram ɛwɔ ase ewura kɛse a asɛm bi esi wɔ Central Region ɛwɔ facility ɛwɔ hospital baako ɛdeɛn ɛna ɛkɔɔ so ɛde ho nsɛm bɛma na ɛno a yɛsɛ ebo no wɔ so ho nsɛm ɛwɔ ha nom ɛbɛwura mu ɛwɔ Northern Region asɛm baako so asɛm bi asi hɔ nom a yɛde ho nsɛm nyinaa nom na military man bi nso ayɛ adeɛ bi a kyɛ yɛde ho nsɛm nyinaa nso bɛgu anim hyehyehyehye ɛnɛ anɔpɛ ɛwɔ na yɛwura mi din ɛde wɔ asɛmpa champion wɔ gas kyɛ sɛ ɛtɛ akyire akene bɛn mu nyinaa no ɛka ho nneɛma no ɛkɔ so ti sɛ producer nneɛma mu ada hɔ nom straight a yɛnwura mu na yɛ sɛ yɛmfa ho nsɛnsɛm nyinaa ma ɛnura ɛna kyerɛ adeɛ a bɛtɔ ɔman mu anom a obiara ɛredi ne serɛ ɛne abasa a yɛ sɛ yɛretwe ne ko ko kaa ko kaa no ne nyinaa no ɛyɛ kaa ɛho nsɛnsɛm ɛne hyɛntiadeɛ kyɛ sɛ ɛɛ lɔre fa ahodoɔ a yɛtua kyɛ sɛ yɛwɔ peak hours ɛwɔ kurom hanom a sɛ peak hours no ɛyɛ anɔpa amanfoɔ ɛkɔ adwuma ɛne berɛ amanfoɔ apɔn adwuma a ɔmo bɛfɛ sɛ two peak hours yi ɛyɛ anɔpa 5 a.m. ebesi ɛfɛn sɛ 7:30 ana 8 no anɔpa a.m. no ɛyɛ peak hours ɛna enyimrɛ nso ɛyɛ 4 o'clock anaasɛ 3:30 a amanfoɔ astart pumpum pumpum nnwuma ebesi enyimrɛ 7 na ɛsɛ ɛhɔ so ɛyɛ peak hours amanfoɔ pɛɛ ipa na eduru hɔ nom a na ɛsɛ approach ɛfɛn sɛ adrabafoɔ na ɔmo matefoɔ no abɔ ɔmo to pampers sɛ sɛ fɛ a ɔmo pɛ sɛ ɔmo gyina ɛno a ɛna ɔmo bɛgye nkyɛn no a yɛbɔ piri ɛ mate ni baako ni ebusa sɛ mo edi nti ɛna kyɛ sɛ adeɛ sa na mo akyagye fɛ bi a mo pɛ sɛ yɛ 2 cedis a na mo de kɔ 10 cedis. Ɛyɛ ten cedis a na mede kɔ 15 cedis. Ɛdeɛn nti na mo charge saa fare no? Yɛntie nsɛm a mate ni no de too dwa wɔ hɔ no. Gyina sɛ Benjamin Bra. wo tie a wɔse ɛ ɛyɛ order from above from okay. master no mate ni no Okay. eh, driver no Yeah. ana afei so traffic ni nti ɛkɔ tia ɔmo. Ɔmo tumi di traffic so Eh, bɛyɛ 2 3 hours. Yes. Nti ɛsɛ ɔmo increase. Nti ɔmo sɛ ɔmo increase Bɛsa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a fuel no. ɛbɛhyɛ mu. Oh, Ɛna okay. ɛbɛhyɛ mu. Nti ɛno nti ɛne asɛm nti ɛyɛ two things, ɛyɛ order from driver anaasɛ traffic no nti na ɛma ɔmo increase saa price no a menim sɛ awia no deɛ ɛyɛ anaa biribiara nni mu saa deɛ anaasɛ ɛyɛ a ɛyɛ anɔpa. Ɛna nkareɛfoɔ nso deɛ anɔpa o awia o anwummere o wɔn gye sofo line 10 cedi. Ɛnti na meka ho asɛm no. Na wɔn yɛne wɔn de nyaa o deɛ yɛne wɔn de. Ɛnhwɛ yi a mabɛsi ɛɛ frɛ no sɛn. Mako. Buakwa. Buakwa okay. Na mepɛ kaa bɛsi Mako. Kyenkyene akoa no sɛ wɔbɛgye me 5 cedis ɔkɔ Nkaeɛ. Ɛboakwa to Mako. Ɛboakwa to Mako. Ah. Wa wohwɛ Abuakwa station Aye. ebesi Mako. Wo funu na bɛsi the blood koraa Ɔka kyerɛ mi mo ɔsi baabi a ɔbɛsi a so mo ma mi sa na mi si the blood sɛdeɛ wɔkɛ ya wobɛgye wobɛgye mi sɛ wɔsi baabi a pɛ. Ɛm sɛ ei. Ɛnu ɛyɛ edi. Asoma mi kan nyinaa sɛ mo brɛ aso na ebi gyae. Asɛm tititi gya mi ka mi tua sika ma asoma mi kan sɛ mo tu mu tam bi gyae. Na ɛnura kyɛ sɛ ɛyi national security foɔ ti si kurom. Yes. In fact ɛ ɔmo hwɛ wo na ɔmo aka kyerɛ mate no sɛ gyegye sika no yɛn hwɛ wo ansa na ɔtu kaa no. Ɛnura sɛ video no ɛkɔ so kyɛ sɛ na ano ayɛ den paa ɛwɔ Nkran. Na ɛnura ɛnura kyɛ sɛ yɛ sister station foɔ no bi ti si kurom na ɔmo ne manfoɔ edi nkɔmɔ ɛna ɔmo busa ɔmo sɛ ɔmo busa driver ni baako sɛ sɛ aban ayɛ n'adwene sɛ ɔde Metro Mass no ɛɛba abɛti asi kurom ama kyerɛ bus ahodoɔ wɔ kurom no ayɛ sesa passengers na ade ama ɔmo ho ahare wɔn, na sɛn ɛna mo si bi ɛgye no? Yɛn ntie nsɛm a ɔno driver ni no ɛde tu gya. Because of discipline na mo wɔ ha no, but aban pɛ sɛ ɔne Metro Mass ɛkasa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛde buses bebree bɛba kurom na aba abɛboa mo adwuma. Wosusu sɛ ɛno bɛboa na nipadɔm a ɛba bɛhyia wɔ ha sei no ɛso abrɛ ase? Ɛbɛyɛ bon deɛ, ɛbɛyɛ te ɛbɛha yɛ. Kwan bɛn so? Because yɛ bebree no, time ne yɛ start adwuma no, obi ntumi mba ntɛm. Anadwo sei na obi so astart n'adwuma, nti sɛ Metro Mass no bɛ mu a, ɔbɛha saa nipa ko no. Ɛnyɛ Metro Man, Metro Mass foɔ no, aha aha. Metro Mass foɔ no sɛ ɔmo bɛ mu by this time ana peaking hours from 5 to 7 ana 8 no ɔno ɛbɛha yɛ paa. Wohwɛ a ɛbɛgu mo business anaa ɛbɛma mo dwadie no akɔ fam? Ɛbɛha adwen period, ɛbɛha adwen. Ba wohwɛ nso, nipa no dɔɔso, ɛna abere biara ɛkɔ so ɛsi nipa no deɛ ɔpɛ ne sɛ ɔbɛnya kaa ntɛm akɔ fie, sɛ ɛno no bɛboa nipa no bebree naa. Ɛne ɔmo na start wei, nti yɛn ne ɔmo a Bɛda ase. Na ɛkɔ. Eti ne sɛ ɔhwɛ a, driver ni ne se sɛ aban ɛde Metro Mass ne ba a, ɛbɔ ɛbɛha wɔn business. Nti ma aban ne nfa ma, nti ma aban no ɛfa Metro Mass buses ne mma mi gugu kuro. Wɔnya papa. Ɔmo sɛ peak hours na ɛyɛ 5. Ɛsɛ sɛ ɔ nipa no. Ɔbɛsɛ wɔn business. Aban no bɛsɛe ɔmo business, nti mo a mo nfa saa nneɛma no. Ɛna ebenya asɛe. Ɛna ebenya asɛe. Wei ɛde nsɛm a driver no ɛde ti na ɛnura. In fact, na ɛyɛ awerɛho. Okɔ Nkran ɛne Kumasi, sɛ nipa si bɛyɛ stranded no, ɛma cargo truck ɛbɛsi hɔnom ɛwɔ Nkran. Ɛkyɛ sɛ na yɛ from Achimota ɛkɔ ɛ ɛ ɔmo paa no 5 cedis, 5 cedis, 5 cedis cargo car o. Ɛna amanfoɔ, mmaa ne nkɔlaa ne papa, ɛforo 5 cedis. Yɛn hwɛ sɛneɛ na nneɛma no ɛwɔ media no. Esisi ɛwɔ so aa ti sɛ ɔkoko nie. Cargo car na yɛde sisa nneɛma no. Ɔmo nyɛ car nkɔ. 5 cedis. O gyina mu te sɛ ɛyi yɛ sɛ articulator half ni ko aa hɛ. Aw, ɛyɛ ade. Eti ɛnu a big. Nyame, wo dɛ ma ne nna so ma me. Wo deɛ wei ɔkatakyie live on Facebook. Awerɛhosɛm, ɛ ɛ ɛ trailer no a truck no a yɛde loadi gyeene no ɛne yɛfrɛ no sɛn nneɛma nneɛma ɛna ɛto ɛkɔ no nipa gu mu o. Yeah. Nipa ne ah sɛ mpoma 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 na hɔ ɛsoro no. Sɛ soro no mframa. Ɛsoro na mframa fa. Nkyɛnkyɛn nyinaa deɛ ɛhɔ nyinaa kɔ nyina baabiara a yɛapake nipa agu mu a yɛde wɔn ɛrekɔ no in fact ɛyɛ awerɛhosɛm paa ɛwɔ hɔ nom ɛno ɛsiɛ na yɛnkura Kumase. Yɛnwura Kumasi ɛno a woduru Adum, Ketia, Pampa so wura kɔsi Adehyeman ɛfa mfimfini hɔ ara kɔ w'anim ɛkɔsi ɛkɔdu Otumfoɔ round about hɔ ɛde w'ani kyerɛ ɛwɔ Prudential Bank hɔ nom ɛkɔ ɛyɛ fɛn sɛn ɛɛ ɛfɛ ɛɛ ɔwura mu akɔsi ɛɛ Roman Hell saa top hɔ nyinaa in fact kurom na akye line line as of 7:30 no na nipa egu hɔ nom no. Yɛntie sɛdeɛ situation no si kɔɔɛ. Yɛsrɛ Transport Minister Honourable Joseph wo ne Deputy Honourable Dorcas monkeka mo ho na monyɛ adwuma koraa o. Ɛduru anwummerɛ ne anɔpa the way nnipa ɛbrɛ ɛnyɛ Accra nko. Ha! Ti wei yɛ Isofo line no. Ah, Ketia. Ɛdɔm ɛgu abɔnten a ɔmo nya car. Transport Ministry monyɛ adwuma koraa o. Menim buses no ɛgu hɔ deɛ mode yɛ. Recently mose adeɛ a mode buses reba dɛn dɛn yɛnhu baabi a nnipa ɛduru anwummerɛ a yɛde wura nnipa ɛbrɛ. Nti nsuo no ɛso 25 ɔnforo. Wode wei katakyie live on Facebook. Wei nyinaa yɛ kaa o. Wei nyinaa yɛ line ah wei nyinaa yɛ Eti bi nyame ɛnura Kumasi na yɛ awerɛho very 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 sad wohwɛ video no paa ne neɛ sɛnea esi teɛ no a in fact ɛyɛ awerɛhosɛm papapapapapapapa ɛyɛ awerɛhosɛm a kyerɛ sɛ ɛ ɛ ɛha adwɛn paa kyerɛ sɛ woduru Kumasi ɛne Accra kyerɛ sɛ ɛ ɛ wei mpo ne wei yɛ keeti o woduru Sofo line ɛbɔ hɔ woduru Abuakɔ a ɛbɔ hɔ woduru joint joint bi a car ɛsesa manfoɔ kɔ ɛbɔ hɔ nti buses na esi hɔnom ɛyɛ dɛn. Ɛdeɛn na wɔyɛ afa this situation ho? Nti wei sɛ sɛ mesi ɔno asɔ se 30 cedis a ɔnforo. Wonni choice. 50 cedis kora bɛforo. Because ɔbɛ kɔ hours akɔ tena adwuma mu aa from anɔpa 9 anaasɛ 8 ayɛ adwuma ama no abɔ anwummerɛ 4 ɔbɛpa car wabɛgyina hɔ bɛyɛ 2 hours ɔnyaa car mfo ɛ. Look at the stress. Ɔho eti yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ ɔwei deɛ mompɛ biribi na wɔnyɛ mfa ho anim anim yie nti na yɛnyame yɛnkɔ anim. Na ɛberɛ a owura a yɛfrɛ no Ebonowa kɔpueem wɔ court, Ebonowa yi deɛ ɛyɛ obiara animsɛm. Ne nyinaa ne sɛ ɛ ɛ ɔkɔtena baabi kaa sɛ 25 December ewiase no nsuo bɛtɔ asɛe wiase nyinaa nti ɔno wabobɔ adaka a ade adaka no ɛfa nnipa 600 million ne nyinaa ne sɛ nnipa ɛforo ne emu bie. Na wanyɛ smart enough ɛna ɛsɛ aban gyee ne mu ɛduru 25 nsuo antɔ hwee ansi. Edu new year pɛpɛɛpɛ 31st December ana aban anaasɛ polisifoɔ agye ne mu tew ne nyinaa ne sɛ wakɔ so fear and panic yeah. to the public na ɛno a ɔno nso kɔgyina court na ne lawyer ɛde nsɛm to dwa ne nyinaa ne sɛ sɛsɛ ɔma grant no 100,000 Ghana cedis bill with two sureties a a ɛwɔ sɛ nsaase ne adeade nyina nom ɛka lawyer no yɛfrɛ no lawyer Emmanuel Safo ɛna ɔde saa nsɛm no ɛto dwa yɛntie nsɛm a lawyer Emmanuel Safo kae. Na ne tiatia mu ara ne sɛ court a admit no to bail anaa wama no bail. Na bail no ɔkaa sɛ bail no ɔkaa sɛ nnipa mmienu ngyina ma no na eh, kita dan anaasɛ landed property but me saa serɛ so sɛ ɛno na na kyɛ nti court no ɔnyɛ no any property na my lady nso tie me kaa sɛ kaa koraa. bɛma nti afei ne yɛastarte nti next adjournment no which will be on the uh, sixth, March second week in March yɛba a ɛsɛ wɔn de adanseɛ wɔn ɛne deɛ wɔn wɔn de ɛma yɛn yɛfrɛ no disclosures nti wɔn de ba a na afei ɛbɛtɔ nso nso ase but woyɛ nyɛ asɛm biara so ɛyɛ asɛm a ɛ ɛ kyɛ sɛ ɛ sɛnea maka no menkasa bebree Nyame yɛ adom na yɛde hyehyɛ so a ɔman no nyinaa ɛna let me sound a caution yɛsɛ bi sɛ ɔyɛ ne maame na ɔpa kyɛw ne yɛ yɛnim no ɔyɛ imposter nti deɛ a moyɛ no mongyae ɔdrɛse obi sɛ ne maame ne ho hwee ɛnyɛ ne maame na ɔka nsɛm Nti saa nnoɔma no nyinaa no mo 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 de information ba a mo. Enti big nyame Bra. Na kyerɛ sɛ ɛ asɛm hɔ yɛ mpɛ nipa nwom na na wobɔ no Yeah. nipa ɛna ɔte hɔ nom ɔsɛ asɛm bra asɛm broo asɛm bra ɛna asɛm nso so ɛde ne ho aba sɛ ebo no wa 100,000 Ghana cedi tete no one hot billion anamboa Okay. Yeah. ɛna ɛde ato with two sureties ɛka ho a wɔkɔfa ne he. Ana ɔde awurade wo koraa Sɛ nipa. Sɛ mpɛ nipa o. Enti ɛsɛ yɛrɛ sɛ ho sɛ na bi nyame. Bra yɛn nie. Yɛde ani kyerɛ wɔ Asen Central Okay. Municipal District. Ne nyinaa ne sɛ ɛfɛ sɛ health facility ebi wɔ hɔ nom a kyerɛ sɛ kuro no yɛfrɛ no Asen Awura Kusa ɛna sɛ Awura Kɛse. Ɛha Awura Kɛse ya Asen Awura Kɛse. Ɛhɔ ɛna ɛsɛ yɛtu fa yɛduru. Ne nyinaa ne sɛ ɛno a yɛwɔ hɔ nom a na yɛnya amanebɔ bi sɛ Ɛ, owura, owura bi a kyerɛ sɛ nsekan anaasɛ ɔde kuro abɛduru ɛfɛ nsɛ hospital hɔ no a ɔregye ayarehwɛ no, nkurɔfo bi firi kuro no mu aba hospital hɔ no bɛbɛ wura mu a, aberanteɛ no a asɛ sekan anaasɛ ɛ, nkurokuro anaasɛ bi atɔtɔ ne ho no, wɔn abɛtutu drip ne adeade nyinaa firi so na wɔn aboa no ato fam na ɛborɔ. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ne sɛ wohwɛhwɛ mu a, aberanteɛ no, ɛsɛ ntɔkwa bi kɔɔ so wɔ kuro no mu. Ɛna kyerɛ sɛ ɔmo ante ɔmo dɛ nti ɔmo te ɔmo nya nteteɛ sɛ abranteɛ no aduru hospital hɔ nom a ɔrebɛgye ayarehwɛ ɛna ɔmo toa hospital ɔmo duru hɔ hospital workers nyina mirika sei bɔɔ ɛna ɔmo sɛɛsɛɛ nneɛma a ɛwɔ hɔ na ɔmo fa akwantofo yɛntie sɛdeɛ esi ɛkɔɔyɛ ɛwɔ hɔ no. Aberanteɛ na ɔda fam na mɔbo no. Yeah. Bẹ́sẹ̀ bí nyame ẹ̀yà rẹ̀ ho sẹ́m. Na ɛsɛ beef ni si abɔnten. Si abɔnten. Ɛna mo nya nteɛ sɛ aberanteɛ no aba hospital hɔ no. Ɛbɛba ayarehwɛ. Ɔbɛgye ayarehwɛ. Ɛna mo bɛwura hɔ no. Ɛna mo sɛ mo mmɔ no na ade. Wohwɛ mmaa ne ade ade a aberanteɛ no da fam a wɔyɛ ade. But ɛyɛ awerɛhosɛm papapapapa. A kyerɛ sɛ wowura Katakyie live on Facebook a wobɛgya saa ayi nyinaa bi ahwɛ ɛwɔ hɔ no ama ɛwɔ ɛyɛ awerɛhosɛm o kurom awi paa deɛ. Na nyame ba ɛnɛ yɛ Friday. Okay. Eh, today be Friday, mi ni anambra ima. Na nyame ba. Ba. Udu kumbungu, sɛ udu kumbungu. Ɛwɔ northern region. Okay. Na deɛ ama yɛ nnɔpa yi yɛdu kumbungu nyinaa ne sɛ ɛnam a yɛkye fish, yɛkye fish ahodoɔ, ɛɛ red fish yɛsɛ yɛkye, ɛna yɛkye ɛɛ ps, ɛna akokɔ so yɛkye. Na aberanteɛ bi na ehu sɛ girl bi ɛso adeɛ a kyɛ sɛ ɛnam bi a yɛakye, ɛna ɔhwɛ nam ne sei aa na ɔsɛ ah, ɛna ɔsɛ ah na ɛdeɛ na wakye ɛso saa no fa bra na yɛhwɛ. Okay. Obeduru fam ɔsiesie fam a bi nyame apɔtorɔ. Ah! Apɔnkye anaasɛ ɛ frog apɔnkyɛnyi ɛna woman yi wakye ɛna ɛsom no ɛna wɔtɔn ɛna wɔtɔn no 10 cedis ɛne 15 cedis ɛwɔ Kumbungu Northern Region ɛwɔ hɔ no ti Ah! video no kyerɛ ne Asɛ na ɛno nyɛ nam. Apɔnkyerɛni. Eti ne sɛ ɛ bi gyame frog. Frog. Ana sɛ ɔmo kye a ɔmo ɛyɛ na maame fam last story nto dwa na yɛn kɔ anim yɛn wie ɛsɛ sɛ mponkyɛni na ɔmo asate ɔmo we no na bi gyame ɔsrɛni bi ayɛ adeɛ bi a amanfoɔ bɔ n'aba so paa. Okay. Kumasi ɛsɛnsɛn no ɛɛ ɛfiri na last week ni bɛ nya mo bɔ milo. Nti sukuufoɔ nkɔ ɛno asɛ kɔ ara na ɔmo kɔ hɔ. Na ɔmo duru Ketia, ɛfɛn sɛ ɛ ɛyi hɔ, ɛɛ fɛn sɛ wokɔ Roma Hill hɔnom no, ɛkwan na ɛda hɔ nom a wode wote Otumfoɔ round about no a, Okay. baabi a ne fo nyi si no, saa kwan no ho. Ɛna military man bi hyia nkɔla yi. Ɛna obisa wɔn sɛ, mokɔ he? Na wɔn sɛ, yɛkɔ sukuu. Ebi ataadeɛ da fam, ɛna ebi atutu agu so, ebi ayɛ sei, ebi afa, kyerɛ sɛ nkɔla bɛyɛ 15. Ɛna ɔsɛ, mo nyina mo nyina hɔ. Hey! Everybody stop! Ɔkye wɔ obue wo bɛɛt no a, wakeka w'ataade no ase wabɔ wo pampee. Ɔkeka si wabɔ wo pampee na edwomfoɔ maa no ɛɛbɔ gye no so a ɛ papa wayɛ adeɛ adɛn na nkoraa mo aba kyɛ sɛ ɛtaadeɛ mo nkeka nhyɛ mu koraa yɛntie na yɛ yɛnhwɛ sɛdeɛ nneɛma no esi ɛkɔɔyɛ ɛwɔ hɔ no yɛnhwɛ sɛdeɛ nneɛma no si kɔɔyɛ. Next time, next time, next time, mo taki. Aban, aban, aban bɛma wo deɛ wɔ mu. Aban bɛma wo deɛ wɔ mu. Ala, senior man. Next time, wobɛka no korɛ. Wobɛka no korɛ. Ah. Ɛna wabɔ ɔmo pampee no ɛyɛ kama paa ɛfɛ so kama. Ɛna wa a wɔkya manga pampee paa sɛ ɔmo ebi ɛsɛ Timberland wakeke egu so ɛna wakɔ ɛ ɔmo ohun nea wanya ne ho. Ɔde kɔ stadium. Wɔkyere no. Ɛna ɔbɔ mpɔmpee. Wei sɛ yɛ deɛ ɔmo duru anim ɔmo bɛtu deɛ ba wabɔ. Ɔmo bɛtu kura wabɔ. Odi yɛ fɛ nsi ne nkɔdi nkɔmɔ bra. Mekae sɛ saa time yɛwɔ SHS no, ɛna yɛ social teacher ka kyerɛ yɛ sɛ term bi a wobɛ dress biara no yɛ a na yɛtutu agu so. Ɛna ɔka kyerɛ yɛ sɛ ɔnka biem. Wa woduru baabi a waa na abɛbɔ pampee no. Ɛmpa wonyiniiɛ no waa waa na abɛbɔ. Ɛnyɛ obi na ɛka kyerɛ wo sɛ keka hyɛ mu. Gye sɛ ebia woayɛ w'adwene sɛ wobɛyɛ different thing but waa na abɛkeka ahyɛ mu. Nyɛ obi na bɛka akyerɛ wo. Nti sɛ ɛyɛ no Ɛwɔ fa ho dwumadie so na yɛbɛso amansan dawuro so katakyie 90.9 FM tie gye ma ma ɔne nkɔmmɔ bi ɛwɔ bia no wode atoa so na anɔpa yi ɛwɔ ne ɛfiada ne sɛ yɛde awie wie koraa. Ok meda ase Odi asɛmpa meda ase paa anɔpa yi ɛɛ yɛbɛkɔ ahoma no so na afei yɛakɔ ne yɛakɔdi nkɔmmɔ kakraa bi ɛwɔ hɔ nom na yɛatumi de ɛne fiada dwumadie no nso atumi asi AEMT Ɔpare, AEMT Ɔpare, ɛyɛ Ghana Ambulance Service, ɛyɛ Atwima Nwabiagya Municipal anaasɛ Atwima Nwabiagya South aha sei panin a ɔtua ambulance service no ano. In fact, nkyerɛmu bi wɔ hɔ a ɔno ankasa bɛtumi de ama yɛn. Bi a na Wɔn deɛ security foɔ ne wɔn ɛɛ titles deɛ wɔn nfa nni agorɔ koraa. Eti nkyerɛmu foforɔ bi wɔ hɔ a megye di sɛ obetumi de ama yɛ. Me papa yɛ mo akyɛ nɔpɛ ba kɛtɛkye 90.9 FM so. Meda wo ase sɛ ɔpɛ mmerɛ nso ama me. Yoo. Wadaroma wo din no ne title no mpakyɛ saa na ɛteɛ. Ɛnte saa nso a na wa wa clear ama yɛn anidie mu a. Sese deɛ ɛyɛ senior, senior AEMT. Sese wa clear, ɔka bɛka ho. Sese senior bɛka ho. Senior bɛka ho. Oh, yɛda Nyame ase, yɛda Nyame ase, yɛda Nyame ase. Yo. Mepakyɛ ɔdaroma, eh, yɛnni nkɔmmɔ kakraa bi anɔpa yi na afei yɛmfa yɛn dwumadie no nsi. Ghana Ambulance Service, nneɛma tɛwtɛw bi a ɛsɛ sɛ yɛtumi hunu, mmoa a mo mode boa yɛn, ɛkwan a mode yɛ fa so ne kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛnya mo na ama yɛne mo nkitahodie no nso atumi akɔ so. Ɛnnɛ yɛ Fiada yi nti, eh, Wadaroma yɛanya wo yi, bɔ yɛn mu nkyerɛmu kakra. Ok, deɛ ɛdi kan, eh, da, daseɛ ma eh, Onyankopɔn sɛ ɔma eh, adepa kyeɛ yi. Na mede eh, kyɛ kɛseɛ nso ma National Ambulance Service, yɛ CEO, Dɔkta George Kwadwo Owusu ne Ashanti Regional Administrative Manager, ɔno nso yɛ Deputy Chief Advance EMT. Dut. Mɛdi kan akyerɛ wɔn because wɔn na ɛma m'adwuma a mebɔ nyinaa si pɛyɛ. Um, yɛhyɛ aseɛ mfiri baabi a mehyɛ aseɛ firi ambulance service. Ambulance service yɛ adwumakuo bi a eh, wɔn adwuma no sɛ yɛn yɛyɛ yɛn adwuma nyinaa wɔ ambulance car no yɛfrɛ no ambulance. Yɛn adwuma hwɛ ne sɛ yɛhwɛ wɔn a wɔn apira wɔn ayare de wɔn kɔ eh, hospital wɔn kɔ asopiti. Adwuma a ɛyɛ paa no na mpɛn pii no abɔfoɔ pii nnim nsonsonoeɛ a ɛda ambulance mu na hearse. Yɛwɔ abɔfoɔ pii tumi ba aba adwuma mu mepɛ sɛ mebɛfa bɛfa obi kɔ mortuary ma me daabi. Yɛn adwuma a yɛyɛ no yɛnyɛ saa na ɛteɛ. Yɛn ambulance no ɛyɛ ambulance, ambulance ɛmfa funu, hearse na ɛfa funu nti ɛyɛ a na. Ambulance mfa funu. Ɛmfa funu. Okay. Yɛn afidie no ɛmfa funu. Hearse nko na ambulance nko ɔho. Hearse nko, hearse no deɛ ɛɛ wohwɛ mu a afidie kɛseɛ biara nnim a yɛde sa yare yɛde sa awerɛhoɔ mu. Okay. Ɛno deɛ ɛyɛ ɛɛ ɛkwan na ɛda mu a yɛde efunu efunu adaka no si mu kwa. Okay. Na yɛde akɔ baabi a yɛbɛsie. Nanso woba ambulance mu a yɛwɔ medical equipment nneɛma a yɛde hwɛ ayarefoɔ ɛsa wɔn yareɛ wɔ afidie no mu na wɔn a wɔyɛ adwuma no yɛfrɛ wɔn EMTs. EMT. EMTs, wɔn no wɔn akɔ sukuu anya nteteɛ ɛfa nnipa hwɛ nti wɔn yɛ sononko kyɛn wɔn a yɛhu sɛ health foɔ no nti deɛ ɛwɔ hɔ no no. I see. Na ambulance service koraa no obi bisa sɛ ɛyɛ dɛ dabɛn na ɛbaeɛ ɛyɛ dɛn na ɛbaeɛ na dɔkta bɛka sɛ ɛɛ bɛyɛ 2004 ɛna ambulance service ɛbaeɛ. Ɛbɛyɛ Ghana, ɛbaa Ghana. Na adwuma biara wɔ biribi ɛwɔ ne core mandate, ade pɔtee a wɔyɛ paa. Nti with the reinforced National Ambulance Service Act 2020 no, Act 1041, ɛse we provide efficient and timely pre-hospital medical care, safe transportation for the sick and injured. Wotum no kan no ɔsɛ yɛ yɛ dɛ yɛhwɛ ama wɔn ayɛ dɛ ɔhwɛ amanfoɔ ɛkwan tɛntɛn mu wɔn a wɔn apira wɔn a wɔn yare ne yɛde wɔn kɔ aso ɛɛ hospital nti hɔ a yɛ adwuma titiriw paa nie um, deɛ mɛka akora no sɛ wosɛ yɛ adwuma no obi ɔnte ase a ɛɛ na ɔka different thing wɔ yɛ adwuma nankasa a yɛwɔ emu nkyɛn mmienu. Yɛwɔ emergencies and non-emergencies. Yɛka emergency a, emergency yɛ eh, situation a wohwɛ a woanhwɛ yie a wobɛlusi wo nkwa. Dabi, deɛ deɛ ɛtoo no woanhwɛ yie a wobɛtumi ahwere wo nkwa. Ɛno yɛ life threatening condition. Ɛno na yɛfrɛ no emergencies. Ɛna non-emergencies no deɛ, ɛno deɛ mmerɛ da hɔ ma wo. Ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛtumi agye wo nkwa, ɛnyɛ adeɛ a wobɛtumi afiri mu. Nti saa dwumadie wei nyinaa no, yɛyɛ. Nti eh, mɛwo deɛ, mɛtumi atoa so akyerɛkyerɛ emergency no yie. Saa biribi to a na wohu sɛ wei ɛyɛ emergency anaa ɛyɛ non-emergency. Yei nti eh, wohwɛ a, yɛfrɛ biribi eh, road traffic accident, kaa akwanhyia. Kaa akwanhyia yɛ ade baako a ɛha ɔman. Sɛ wohu sɛ kwa kaa akwanhyia si a, yɛn yɛhu no sɛ ɛyɛ emergency, nti wotumi frɛ ambulance service na yɛabɛboa ahwɛ wɔn a wɔapira no de wɔn akɔ hospital. Deɛ ɛtɔ so biem, yɛfrɛ biribi medical emergency. Ebi ne cardiac arrest, sɛ obi a n'akoma no n'akoma no ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛnya arrest, that means na ɛseize from working. Stroke, severe difficult breathing, ɛna unconsciousness. Okay. Ɛɛ meet you. Nti wei ɛka nneɛma a yɛyɛ ho. Mm. Ɛfa emergency no ho. Mm. Na ɛdɔɔso. Okay. Ɛsɛ mebɔ ne nyinaa sɛ fa wɔn Yeah. bɛtumi akyerɛ ne nyinaa. Okay. Ɛɛ yɛwɔ obstetric cases ɛfa apemfoɔ awoɔ ho. Sɛ obi wɔ ɔkɔ ofie ne ɛɛ ɔnyam. Na nyinsɛn no nsɛm aba ho. Wofrɛ National Ambulance a, nipa ba fie abɛfa wo de wo aba hospital na yɛabɛhwɛ wo wo condition na wawo afa wo afa wo ba. Okay. Na Deɛ ɛtɔ so mmienu, yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no disaster response. Disaster, sɛ biribi kɛseɛ asi na nkurɔfoɔ pii ahwere wɔn nkwa, ahwere baabi a wɔte. Ebi ne building collapse, efie kɛseɛ na ayɛ dɛ abubu, nnipa apirapira. Ebi saa no, ɔsɛ wɔfrɛ National Ambulance Service na yɛba bɛhwɛ wɔn a wɔapirapira no na yɛde wɔn kɔ asopiti na yɛhwɛ wɔn. Ebiem nso yɛ sɛ yɛyɛ large fire, egya kɛseɛ tɔ baabi a, wohu sɛ yɛn nuanom firefoɔ reyɛ adwuma no, na yɛn nso wɔ wɔn akyi sɛ sɛ biribi si na obi pira a, yɛbɛkɔ aboa sɛdeɛ yɛbɛhwɛ no na yɛde no akɔ baabi a ɛwɔ sɛ kɔsa no kɔsa no yareɛ. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu a wɔtaa hu yɛ pa ara, ɛno yɛ inter-hospital transfer, wofiri hospital baako kɔ hospital baako. Ebi sɛ Nkareɛ Government Hospital. Tɔ da a case bi wɔ hɔ a ɛhia very urgent attention a wɔde move case no de kɔ baabi kɛseɛ mu a wɔn deɛ wɔn wɔ nimdeɛ kɛseɛ. Nti ɛtɔ da a wohu sɛ yɛfiri Nkareɛ yɛaba Afɛre ne yɛafa case kɔ na akɔ Kɔmfɔnɔkye, Korlebu na yɛayɛ dɛn wɔn atumi ahwɛ wɔn yie. Ɛno nso ka ho a adwuma a yɛyɛ paa no. Nti deɛ mabɔ so nyinaa yɛ emergency conditions a Okay. me matumi akyɛ mu no. Right. Na yɛba non-emergency, ɛno deɛ ɛnyɛ hu. Ɛno deɛ ɛnyɛ hu saa. But yɛyɛ ɛno nso de boa temanfoɔ. Ebi ne sɛ, Sɛ wokɔyɛ diagnostic studies, diagnostic sɛ maybe wokɔtwa scan, MRI, wei mu no a, ɛno yɛyɛ ho adwuma. Yɛde wo kɔ na yɛakɔhwɛ na yɛatwa wo MRI ne photo no na afei yɛde wo aba hospital na wɔn asan atoa nhwɛ na wɔhwɛ wo no so. Ɛna deɛ ɛsan yɛ biem nso yɛ event standby, event standby. Wohu sɛ Programs bi aba, woyɛ program na wohu sɛ nnipa na wɔyɛ, wɔdɔɔso a, ɛnni kwan sɛ wofa wɔn kwa. Ɛwɔ sɛ wofa EMTs anaa ambulance service na yɛbɛyɛ nhyehyɛe ma wɔn. Okay. Sɛ biribi si a, na yɛatumi abɛhwɛ wɔn na ankɔyɛ too late. Yeah. So woyɛ woyɛ program na woantake wɔn welfare into consideration a, biribi saa si a, ɛbɛha adwene. Yeah. Ɛbɛha adwene. Nti sɛ program kɛseɛ biara no, wotumi ma nya ho kwan ba baabi a yɛn adwuma no wɔ no ne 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 di nkɔmmɔ na kyerɛ sɛ yɛbɛtumi aboa na event no akɔ so bɔkɔɔ. Nti for now no, under emergencies and non-emergencies no, ɛno na makyerɛ mu kakra. Na yɛwɔ pii wɔ hɔ a sɛ meka ho, meka ka ho. Sɛ ɔma mmerɛ so a na mede ne nyinaa nso aka ho na ebiara ayɛ kama so. Okay. Um, for now no deɛ, I think sɛ wabɔ ne tɔfa ama yɛ yi deɛ, menim sɛ bere pa mu no yɛbɛmo aba fie ankasa na yɛhyɛ da nya ntoboaseɛ abiebie mu yie paa wadaroma. Nti um, ne korakora a yɛde ɛrekɔ no, dɛn na apɛ sɛ ɔkatwa toɔ no afei number a atiefoɔ bɛrekyi ɛyɛ uh, Ghana National Ambulance Service and for that matter yɛwɔ area ha yi deɛ titiriw paa ɔmanfoɔ nso ɛwɔ ha no pɛ sɛ wɔn rekyi mu a number bɛ no bɛduru so. Okay, eh, afei eh, me me moto a me use ni o ɛne sɛ ah, wohu wohu sɛ akwanhyia asi a deɛ wobɛyɛ nie, so you see wohu a deɛ wobɛyɛ ne sɛ wobɛfa eh, phone na wafrɛ National Ambulance Service. Mɛ hwɛ na deɛ asi no ɛhɔ nhu, egya ɛtɔ mu, biribi resi a ɛbɛtumi ama wo nkwa ahwere wo a, mɛ nkɔ hɔ. Di kwan tom na yere ho frɛ National Ambulance Service. Nti seesei no yɛwɔ general number a ɛno yɛ 112. Ɛno yɛ general number a ɛno wofrɛ a ɛyɛ for all emergency respondents. Police, Fire and Ambulance Service. Nti wo frɛ a ɔmo bisa wo deɛ ɔsɛ ɔyɛ. Nti ɛyɛ medical a ɔmo de bɛma ambulance, sɛ ɛyɛ fire a ɔmo de bɛma fire service. Nti pakyɛw Nkareɛ ambulance station ɛna bɛbrɛ no so no yɛn number nie, 0596 31 35 24. Wei yɛ Nkareɛ ambulance station. Yɛn nɔmba nie. Mesɛ bɔ so biom, 0596313524. Yɛn adwuma no nso no, yɛwɔ yɛfrɛ bi dispatch centre. Wɔn na wɔma instructions as to sɛ ambulance no ntu nkɔ ha, ɛnkɔ ha sei. Okay. Nti mede ɔmo nɔma ma wo sɛ wowɔ wowɔ Ashanti Region deɛ a saa nɔma no na ɛbɛboa wo. Sɛ wowɔ baabi a ɔhyɛ biara wofrɛ nɔma no a yɛbɛpɛ ambulance a ɛbɛn wo na ɛno no atumi abɛ abɛfa wo ame ahwɛ wo ntɛm. Nti pakyɛw eh nɔmba no nie, Ashanti Regional Dispatch Okay. ɛno 020 806 4666. Wei yɛ Ashanti Dispatch Center. Okay. Yɛ na wɔn nɔmba a wowɔ wowɔ baabiara wɔ Ashanti Region ha se a. Right. Na biribi ato wo. Wofrɛ no a yɛpɛ ambulance a ɛbɛn wo na aba na abɛfa wo na yɛahwɛ wo na yɛde wo akɔ baabi a ɔsɛ yɛde kɔ ne yɛkɔhwɛ wo. Nti yɛakra mo no. Yɛn nso yɛda ase yɛwura Ɔpare Nyame nhyira wo paa yɛbɛsan akasa later. Um, maame nkyia eh, Okay. me nkura me mo maame mi adwuma office na mi yɛ adwuma kakra. Okay, okay. Eh, nkyia kɛseɛ ɛkɔma Nkareɛ ambulance station. Eh, ɔmo ni hɔ a me ni hɔ. Nti me ne nkyia kɛseɛ ma ɔmo sɛ ɔmo kɔ so ɛmbɔ adwuma ɛnhwɛ Ghana man ne Atwoman. Na adwuma a ɔmo yɛ nyinaa me hu. Na Nyame nkɔ so nhyira ɔmo. Na mekyia all MISEC members a ɔmo wɔ Atwoma Ɔbɛgya sɛ eh, Nyame so nkɔ so nhwɛ ɔmo so na ɔnyɛ ɔmo kɛseɛ. Nti kakra a meka no, meda ase so paa. Me nso meda ase. Yɛwura eh, Senior AEMT Ɔpare ɛna yɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ anɔpa yi no. Ɔno ɛna Atwoma Ɔbɛgya South Division Fire eh, eh, Ambulance Service, Ambulance Service, Ghana National Ambulance Service no ɔda ɔmo ano. Reverend yɛkɔ. Papa yɛnkɔ. Ah, yɛkɔ deɛ na aseda nka Awurade biom sɛ ɔde aba awie papa na yɛnkyea wɔn a gye berɛ tie nyinaa nso. Na yɛkaakae anuanom ne adɔfoɔ nyinaa sɛ 22nd ɛyɛ yɛn nyinaa yɛ adeɛ nyinaa Apostle Emmanuel Gyamfi Foundation of Christ sɔfopanyin ne ba ɛreware nti ɔto nkra ɛfrɛ yɛn nyinaa sɛ Nyame pa 22nd ne yɛ fie deɛ wode nnɛ bɛhia wo sɛ nipa abosem ɛhɔ ɛna ɛkɔ so from anɔpa nɔnkron no a yɛakyɛ adumienu yɛapɔn nti woba a na waba ntɛm. Okay. Afei 24th na ɛyɛ Memenda no ɛyɛ wedding kyenkyenkyen ɛkɔ so wɔ Foundation of Christ. Okay. Papa no ankasa na ɛgye awadeɛ no ama ne ba no. Right. Nti ɛyɛ Brother Clinton Opoku Okay. ne Frida Asare. Yɛsrɛ Nyankopɔn banbɔ, n'ahoɔden ne tumi sɛ ntaa mo akyi kɔsi da no a moahyɛ no na moatɔ awadeɛ yi mu na Nyankopɔn atumi ahwɛ mo so. Mekyea me maame Akua Sɛwa Charlotte na afei Okay. me ankasa me ne awerɛkyekyerɛ Kantinfoɔ no nyinaa from Mama Doe kɔsi wɔn a ɛtwa toɔ nyinaa Nyame nhyira mo. Meda mo ase paa sɛ motie aberɛ biara. Okay. Yɛn nso yɛda ase. Odi si yɛwie ɔn. Ah o yɛwie yɛwie. Okay. Yɛwie yɛwie Right, yɛwie. right, Yɛkyia right, atiefoɔ right. nyinaa. Yɛkyia atiefoɔ nyinaa. Francis ne eh, Kofkans foɔ nyinaa yɛde nkyia mmɔ mo. Okay. Manager Derek ne ɔbaa Abena na awɔtwe yi. Right. Eh, yɛde obi biara ase. Okay. Nti Nyan Day deɛ na ɛsɛ. Hyehyehye. Eh, sɛdeɛ yɛ- yɛ- yɛahyɛ wɔn bɔ naa. Yeah. Ɛno ara na yɛde bɛkɔ saa de ama wɔn. Nti yɛkyia obiara. Okay. Wrapping up on the show this morning. Yɛda obi biara ase paa. Kɔlɛs nyinaa yɛda mu nyinaa ase. Yɛtiefoɔ nyinaa da mu nyinaa ase. Gatuso. Up next ɛyɛ ɔbaa fi ɛsɛ wa ɔde kama me ɛna ɛbrɛ wɔ ɛfrɛ me nyame ba Eric Odro Junior aseda nkɔmɔ team ne nyinaa maame Charlotte Akua sɛ wa fo nyinaa nso yɛkyia ma no pɛ me adoma adwoada hyehyehye. The show continues from Monday to Friday, 7 a.m. to 10 a.m. Nyame adom a agogofoɔ nyinaa dwoada yɛne mo a ɛkwan no deɛ ɛrekɔ no mpanimfoɔ ma yɛhu wae yɛfa no sector by sector, area by area. Mackerel. wei asɛm. Wo phone no na ɛnyɛ. Yɛka kyerɛɛ mo sɛ phone no, ɛyɛ a montɔn no baabi papa. Di m'akyi na memfa wo nkɔ Bɔhyɛ Ba Phones and Electricals asoɛeɛ. Ɛhɔ na wobɛnya phone no papa paa. Aha yɛ Bɔhyɛ Ba Phones and Electricals. Yɛwɔ iPhone, Samsung, Tecno, Itel, Infinix, phones ahodoɔ no nyinaa bi. Wei deɛ wo ara w'ani tua. Phones ne n'accessories nyinaa, sɛ ɛyɛ battery, chargers, earpiece, earpods ne nea ɛkeka ho, TV set, Emu ahodoɔ no nyinaa from 17 inch ɛkɔpem ne inch ahodoɔ, decoders, blenders, ɛne speakers, power banks anaasɛ cell fans anaasɛ standing fans, blind curtains, rice cookers, wallpapers, ɛɛ bulbs, ring light, cables ɛne light ho nneɛma nyinaa sɛ ɛyɛ bulbs 6 watts ɛkɔsi 50 watt ne nyinaa yɛwɔ bi wɔ Bɔhyɛba Phones and Electrical. Ɛyɛ Bɔhyɛba Phones and Electricals wɔn ɛna mɛkamfo de ama woɔ. Yɛwɔ Nkareɛ opposite Goil filling station aborosan no down floor ɛhɔ nom ara na yɛwɔ san nso na opposite Kumasi drug store off Nkareɛ Panyin road beside circle one wobɛhu Bɔhyɛba Phones and Electricals. Frɛ International man ɛyɛ Mister Yeboah ɛwɔ 0557 31 4176 0557 31 4176 Bɔhyɛba Phones and Electricals anaa nneɛma papa fie no. Bla, wei deɛ wabue m'ani. Enti wei deɛ sɛ bɛme awɔ so. Wei yɛ asɛm. Bɔfoɔ Brakune Gadawu Bosom Kɛseɛ, Akyipo Spiritual and Herbal Centre, sɛ ɛyɛ awowɔsɛm, akwantusɛm, awadesɛm, Akyipo Spiritual and Herbal Centre sɛ fa ne nyinaa bra na kakye. Gadawu Bosom Kɛseɛ sɛ spiritual marriage anaasɛ spiritual protection na wopɛ. Na deɛ anika wɔ mu koraa ne sɛ, sɛ yɛabɔ wo dua na wonni ne sɛ wonane, ɛno koraa deɛ wɔte ne tɛ. Akyipo Spiritual and Herbal Centre, wobɛhu yɛn akyiri akwan ɛwɔ Sɛpaase, Bɔdwesango, Mekyerɛ mo a mofiri Nyinahini, Baabiani, Nkaweɛ ne ne mpɔtam ba no, na mo nso a mofiri ɛyɛ Tech, Kwadaso, Sofolai, Abuakwa de ba no nso, mobɛtumi asi wɔ Sapaase Gawo. Wobɛtumi afa pragea sɛ worekɔ Sapaase Adwafo. Ɛhɔ na The Ultimate Gadawu asoɛeɛ wɔ. Kɔmfoɔ Gadawu sɛ frɛ no wɔ 0246 914 891, 0246 914 891 anaa 0551 658874. Achipo Spiritual and Herbal Center. Bɔfoɔ Brakune.